Nyansapo so nie madaroma ye mama kwaba ye mamu nyina atenase ede moba me hu se nkakra otwedi ampo adaroma muguso a moboa ye sede me kan na miguso a me de adesedie esramo bomoden se ne de wo fom ya mo nse maye muguso a mo hwe nkoso a na mo hwe na momoden na mo nchichem na onsaka na wammi ahye no so e ma oremfi minim se ore na afie enye boapayo enye pesaminkum nya na aye na ya refie bi wa na afo ani so huhu se hye bi kura wo wayi na se ya hwe ho bonse ya tro hye na mmia so na sende fa ko ba bia pesa ko bia na nkrofo nso nya bi na wo mo nhwe wo de wadwenche no so de atato na wo de amame e wo hono me da asese wa yesitie e de amame na oguso a wo ye ya saba ya bere wa ho bium asante ngoma ya poma okofo poma checheku no ye ne saba abehia bium ni ya bebisa no sede na ano ye ba ya na ekura ye nsem koto ne aserewa no ene no ane sa ade nam ye mfa afoforo ti ye beto ama no na de owo no one yen ache na ya sorry akọ ya berewa Nyansapo si ne yem akwaba yeah se wo mpom ye die Nyansapo Tv ene ene nso sede na ano ye ba ye na koto ne aserewa ya ana abo afoforo bi wo no ma yetimi de wo mototo koto ne aserewa eye ntuntim kase me de ayi anomane ayi koto ne ba ho ni nyina se koto ne aserewa koto ne aserewa sa aserewa wusa se no we see ya so na koto so wi Oma ho brase enti ne ye fa wo mienu na na ye de bu na se koto ne wo mre ne ho asesa woka so mu anu de na pre ka se nyu fiti ya no wo be ka wo wanko na beso a wonam wo wi kakra okay asre wan so di mu do mu di mu pa sa nketenkete so we di mu so we di mu no no mu se bo no kro obi di no ahon brase ye kwa so du nya didi wigina fuo no kura wesikiri se ye yanso no otu no odwane no okọ ompasem okay wachi mu ene na de ne wo de maye no fa try so panyini bi trans ya na yefre no Bokwaw bacho ya no ma ni so panyini Bokwaw na Bokwaw no na beebi a wote no ono nko no wote enti wode ene dia wo ya ne se akwan ye wo ho no wiremu kwa no efufuo no na wakobo obokwan no na ayeka ne ko Ananse da efuyi na ekupie ho no so mi dwumedi a medetie ene aya de nti akwani wo he nyina wo na wo asemia na mebo ene wo ya de pa ti ko Ananse eye ya de no ho bo wo wurai ene ne tenan ehunu na kwan ene ne bibia ko so de obekuru ene ko wi a ohene ade ti ohene ade a wi aye no ba aye no no de call de Bokwaw tie no nti ba se ye ni abiri aye pa ye ka ho asema ko Ananse se me hu ni pa koro se nipa no o mekuro mu na eda wo be fa sa ade mi hu no nti ben sa ko tire ye ne ko huriye di kai ko ye ko to Bokwaw na ko su di ka be ka tire ne se o be fena kofie ama wono kura wedi ade ye wonna kudi ade nti wo be yi di tiri hu nyina ne se wo kwa ohun se wo de ne kwa akuru mu no ofiti amanfo hu no a enam so kopa be bi tira se enti no eja Bokwaw na wo yesa wasi musu asema no obi ebuso a wo de yi ano sa na wo ko be bi ko ye niema emfata nyina ewie ye no ko fa Bokwaw no ne ne ba nti wo hie ni mema mi no
eja Bokwaw na wo yesa wasi musia asema no akwa na mbo wono ode saa okua Ananse dini kopia ahensi bisa no eja Bokwaw ade a waye de emu odu wuti wewu mpie beebi a wo hyekora anya kwakua Ananse anko obi enim na ye dan ena wuti bi ba ha ebe fe japade a etisi de kowe wosi nana me huru we yini kwakua Ananse senya na mba ya wo de ma me ame na odi abe beka na chirese Bokwaw edini tiri beje eda kutwa Bokwaw ti kwakua Ananse firi wa no pia na yire ne ma no kwatena Bokwaw na kuro mu aye ne firi ya satem no ye twa Bokwaw ti ye twadi ti ye kuno so wodi wa Bokoro no ena afidi ko kwatena Bokwaw kuro mu ho nti ye ho ena won na yire ne mate ne ho ato no bibie ha no na abuo kusi ne Bokwaw mano nwawe no ti ade akwakua Ananse ayi ni Bokwan a edere be fa so na se kwakua Ananse eboa pa ena o hye da ma wo mkum Bokwaw no no konya na japade se do be obefene japade ni mfudi a waye ne ade no akwa we nani ate wa brabo mu nti wonde wakwatena ho wafa afidi wana kwakua ayi kusi wonsu tu bonya fi kwakua Ananse ho no ena odi kopie ahensie ho ni kopie ahensie ho no ena ofa aben ena wodi nemwa na wodi kopie kwakua Ananse kura nti okodura kura ho no wo hia be amenanu no abo aben no muntiu Bokwaw na eba no eja Ananse ukuya Ananse ma ho so ma ho mene so dwane firi he o Bokwaw koso aso asama adon he nsamanfo ene ye de ba wo so firi wo bo abe ne saa na Ananse we de firi he ni wo kokurum ho do akobusa se wo Bokwaw nti wo wuye wonti ne kira asem bia so de boni odi ye na ekono ti wo de wo firi kwakua Ananse antene de firi be ya ne sa firi esi nanum na no ho wo so ka kire wo hene se Bokwaw kuma bukum no Bokwaw hunu ame na ade ye yiraye no enye ono na ofaaye eyemia na mekoto no se baabi a wote ni mfudie ni sika wowo eni se de wisitie no mekodo no se menya ho a mepe eni bere na me fa sa Bokwan no a ede ko ma yinya no ikum nti nya Bokwaw ena be fa sa ade kwakua Ananse eche se ebo a wo be hye ne ade nyina na ye kwa na nye dokore boni ena wo bedie sa ne te de a ena kwakua Ananse de wo de ye Bokwaw no enu ara ena ye de be ye wo ti Ananse huru no ho an wo se pade agime da chimi jam ho a ma nwene ntoma e de ama na Ananse akapade mu na Bokwaw ne ma wo faaye no so no afa amanfo ne kotugu so eche ya Ananse so
wenye bi. Okay. Nese okusie ene boa ye ma asuma sem wenyi na dedi. Isanse na ne yonko ne Bokwaw. Ene oye se kwan a Ananse de Bokwaw afa so no. Obema ne to adedi. Ene ma wotu amana. Okopie Ananse fie ho a wo Bokwaw dini. Nti kusie ne na na ehyen sa amen no. Ananse sori u Bokwaw na eba no. Ananse sori e okuye Ananse pe baby fai Ananse sori u okuye Ananse sori u Bokwaw na eba no. Okuye Ananse sori u Bokwaw na eba no. Ti obo abe ne sa Ananse ho hyehye no. Ohu de wonye. Ni wati so no okokuru mu akobisa. Afi course wa akọ akire no. Afa me na dwene. Asei. Nesa Ananse nso anhu oni potia na obo sa aben no. Se wabo abepie dan na se. Ayete se bi. Ti wo hyase ne tie na nka de ne hyase. Ti hu nipa a wo ye. De wo ye. Enti wenu se Bokwaw no ada. Saman. Obokwaw akọ asamado akọfa asamandom na eba wo so Ananse. Sodi u okuye asodi u okuye Ananse sodi u okuye Ananse afi de na no ho hyehye no. Nese obekwa akoka no kore. Nese bia Bokwaw bi gya ne hawa wachai enne ma ode koka no kure wo mu a ye be chine ku na oto ne ho ene so ye be ba lesson na ewum no ene afutu no na ya soro so nanso wo nwum bia fafe mam yansa na ya ba no so anu hurumeni asotue no omeni nyo okurumeni nyakura hurumeni asotue no omeni akumio okurumeni akumio hurumeni asotue no omeni nyo ejaba kan chire no mefie misiefu awie mi o hurumeni asotue no omeni nyo na omeni nyo okurumeni akumio hurumeni asotue no omeni nyo anwumi ya otu yedie ene kwa one Ananse ede ekopa hu omani asotuum na omani nye abra ye nhwe adesuade be ne wo mu adesuade ye wo mu ne se ewiase ayewi enipa dasani se wote ho a se de wo pe no awoyonko so nya ne sa eni biri bone enye se eni biri da wuwi afa kan sisi keni bire da wuwi afa eni bedi a ya kwakuya Ananse nyawo Bokwaw mu no no wonu se wo de wo kotrase no wafa Bokwaw eni ema no de wo de aye chenchira atrase ameneni age enso ye se aba ye de bo atachi no ye de bo ba da bi ekwane e fa so ema Bokwaw wiye no saa kwa no ana ye de kwakuya Ananse efa so a wonde wusuro ya ope baby efaaye na so niema a wode ani bedi ekogye ye no kuwie no ne nsa anka saa niema no na damfo Bokwaw so a wahwere no wono ana tena ya no wote dada so a ahwere no nti wiase ye so wo wofo nsa no ahwe won so de Abraham da ase papa baby ade kosi ye ne ye manika eye manigi wiase wo we ofo nsa na wahwe wo de ye koma ye de bi asi wo abrabom ana woni mo bi ato no wa wadamfo bi se de won si wo si rerewe ne ho na ofise nke ye pam na fira adwuma no ye de ndibre ne de amawo na ofise wo ya no agu na wade no na bi anka ne kunu abefa ana na yire na waawo won so wi anse kosiaga wo ya se wo nua no ka be ya no afiri mu na wafom na japade won so na anka won sa anka wono no wabre ne mogya ni no aye enti wo tan wo nua sa de na obenya de na abenya ukuna de na abenya de afiri mu ye nyina ye bewu nanso kwan a obefa so a obewu no enne hia wo ma yenya ni bre ahoya pesami nkuminya kunsu ye jani nyina na ye digu ho na bibia wonnim no ko bisa wonua ye menua wadawroma me de me tonto si ya enko na ya wo de sei ne bi kura na ye kasada ne customers board this more enti na ni dwane ko na nsusua bi na fa ko sense obe wanyu se obekum dwafo no adidwa esa emwaye nyansapo so bomode besremu ensa dansem ya hye ma wate ensensem bi se ni eyafutu sem abrabomu ne wofa na de abokutudwum na de tumfu nti hye
na wo nua no wonya bi nhwe na emmoa wo na emmoa me nso me da ase so ayesiti ye midin ene abusua pani owusu aduomi me mamu nyina mmo ene hwa wogye ahenewa Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya